Samuel ngome di kan ti 9. Na Samuel asem duru Israel nyina nkyɛn. Na Israel tukɔ sɛ ɔrekohyia Filistifo ne wɔn akɔko. Na ɔkɔkyere nsraban Ebenesa. Na Filistifo nso bɛkyere nsraban Afek. Na Filistifo no twa mpɛso ahyia Israel. Na ɔko no mu trɛ. Na Israel di nkuguo Filistifo no anim. Na wokum mpɛso no so nipa bɛyɛ mpem 9. Na ɔman no ba nsraban no mu. Israel mpanin ka sɛ, Adenti na Awurade ama yɛdi nkuguo ne Filistifo anim yi. Moma yɛnkɔfa Awurade apam adaka no mfiri Silo mmra yɛn nkyɛn, na ɛmmra yɛn mu mmɛgye yɛn mfiri yɛn atamfo nsam. Ɛna ɔman no soma ma wɔkɔɔ Silo kɔso a asafo Awurade a ɔte kerubim ntam no apam adaka no baeɛ. Na Eli mma baanu no, Hophni ne Phinehas, na wɔwɔ Nyankopɔn apam adaka no ho. Na Awurade apam adaka no duru nsrɛm hɔ no, Israel nyinaa bɔ ose kɛseɛ ma asase wosoe. Na Filistifo tee ose bɔ no, ɔkaa sɛ, Hebrewfo nsrɛm osebɔ kɛseɛ yi, aseɛ ne sɛn? Na wɔtee sɛ Awurade adaka no aba nsraban no mu. Ɛna Filistifo de soroe, na wɔse, Onyankopɔn aba nsraban no mu. Na ɔkaa sɛ, Wei, yɛnwie, na ɛma asɛ pɛn. Wei, yɛnwie, hwan na obɛyi yɛn afiri anyame atumfoɔ yi nsɛm? Yeinom ne anyame a wɔde haw nyinaa haa Misrim ɛsrɛ so no. Mo Filistifo monyɛ den, Na monyɛ mmarima, na mo ansom Hebrewfo sɛdeɛ wɔsom mo no. Enti monyɛ mmarima na monko. na Filistifo no koe. Na Israel di nkuguo. Na wɔn nyinaa dwane kɔɔ wɔn ntomadan mu. Na ɛyɛ wokum kɛseɛ sɛ, na Israel mu nipa a wɔnam anammɔn mu mpem 30 totɔe. Na Nyankopɔn adaka no, wɔfae. Na Eli mma baanu no, Hophni ne Phinehas nso totɔe. Na Benyaminni bi firi mpɛsua no mu tutuu mmirika baa Silo da no ara. Na n'ataadeɛ ɛsonsɔne, na dɔte egu n'atifi. Na woduruiɛ no, na hwɛ, Eli te adwa so kwankyɛn rehwɛ kwan. Na Nyankopɔn adaka no nti, na ne bo ntɔ ne yam. Na ɔbarima no ma bɛkae. Na kuromu no nyinaa suu. Na Eli tee esu no, ɔkaa sɛ, Woyɛ gyegyegye yi, aseɛ ne sɛn? na ɔbarima no yɛ ntɛm bɛka kyerɛɛ Eli. Nso na Eli adi mfie 98. Na n'ani so ayɛ wisiwisi. Na wɔnhunu adeɛ yie. Na ɔbarima no ka kyerɛɛ Eli sɛ, Mene deɛ ofiri mpɛsua mu baeɛ no. Ɛnɛ na mefiri mpɛsua no mu midwaneeɛ. na ɔse, Asɛm no te sɛn? Me ba, na ɔbɔfoɔ no buaa sɛ, Israel agu Filistifo anim. Na wakum ɔman no mu nipa pii nso. Na ɔma baanu no, Hophni ne Phinehas nso atotɔ. Na Nyankopɔn adaka no, wafa. na ɔbɔɔ Nyankopɔn adaka no din no. Ofiri n'agya so mu nifa n'akyi hwee ɛpono kɛseɛ no ho. Na ne kɔn mu bui, na wowui. Efiri sɛ na ɔyɛ akɔkoraa, na ne mu yɛ duru. Na wabu Israel atɛn mfe 40. Na n'ase, Phinehas yere anyinsɛn. Na n'aworeyɛ adu. Na ɔtee nsɛm no sɛ wafa Nyankopɔn adaka. Na n'ase ne ne kunu awuo no, ɔkotow woe. Na n'awoko yɛ akutaa no. Na ɔregya mu no, ma wogyinagyina ne nkyɛn no ka kyerɛ no sɛ, nsuro, na ɔbarima na wawo yi. nanso wammua na wammu. Na ɔtoo abɔfra no din Ichabod, aseɛ ne animonyam wɔ he. Na ɔkaa sɛ, fa a wafa Nyankopɔn adaka no ne n'ase ne ne kunu nti, animonyam afiri Israel kɔ. Enti na ɔse, Animonyam apɛ afiri Israel, efiri sɛ wafa Nyankopɔn adaka no.